Ba wo do chance free fie ba na woni ni tidia. Ma tira wo se ni tini wo me de bebu aso ma. Eya wa wo de na me de bebu aso. Basoa ne de se da bre wo mo papa ba hayo. E papa no ba hayo kumawu no meta no obeka ho. Wonya santini ba. Ghanaian Asanteman madaroma na meka mo se Nyansapo TV so na mprempre dudu obiri bi kofi redu menemo e de ahie ye ka mo se efri bra ye wura na se etu Asanteman nyina Nyankopon tena ba anwa so na onya mfinhia aduonu nso ye bodwa tetere ma Ghanaian Asanteman nyina hunu se ye wura de Nyankopon ne sikadwa e na bedru nie ene da woni Kumasi traditional council atenase ne ye ba na menhia kotokofiem se dia na Ghanaian Asanteman de bonim se sebia brao eya asantesem eya amamre eya amane enko a na menama na Nyansapo kasafidie kase yeso ya behia mia kasankasa mabere watia aberwa ena gina menchen asantesem de sebia brao wo de sign aberwa hu a sebi na wo ya akwa kodadin eti ensem bia boba na namframa mu na emfata na mo ya sante enne aberwa besensemu na de wo se wo kyeremu ma Ghanaian Asanteman enam Nyansapo kasafidie so be mo bi ate no yenso yaso ate bi abro wadaroma me wa ha ade ba Nyansapo kasafidie so me jesu ebrumira mabro na ho te sei me adom me ho ye otwedi ampo Nyankopon ne soma yesom ne nepa yesom ne sompa ye no kredie ne wodo ene ye bi akoya asante ne sede yesigi ahoho kanipa nyina abomu no ene nti Nyankopon hwe ho a ode ho nhira ma ye nokre medika kan dada se ye hia brewa se bia brown de ya chekere abon po edi asie bia no ye besem amani pa nyina ehu nana die ye nuanum bia no nyina te Ghana ahase sebi empane aka to dada se edom anisa de oso ntakrache na me kamia kase ese enipa bi anisa Asanteman enipa bi anisa Asante kase enipa bi anisa sikadwa sai na wo hu no e wa Asanteman ma na ne Ghana wo hu ni sa de din kan de bia na enane de ke obi hwe me bidin ade na na akua de bi Konsa bura so hema oba aten a awia bomimu sa pepe otumfo Asante hene antemawura ibo odin a Appiah ne nana nimpon eneme na untumi nsa me ho na onya Asante sem ma ne nya yi adama ni besan yen ezansa kanfo a ofa chim akua pem kwau Asante emfante bono ni sehwenu akanfo ni nyina no ye na yete ye ba mpani ka to se edomani sade oso ntakrache na de onte kasa no ana onte ase no ntumi ne ye de yete ade ase e kire se wa wo ye obi no wa wo ye odifo no wa wo ye nimonyamfo no wa wo kire se wo ye nyansani no wa wo ye odefo no wa nipa da wo ne adidie no wa nipa suhwe wani ma woni suo ba no wa nipa du ye bibia ye yie wa nipa du anim twa sa ekọ wa ye oso ye di wachi a hasuo nka ye wa wo tene won sa eso ba bia wa do ya sha won sama no wo da nipa ta wo no kwasem esan se de obro na won kokọ sanka obi enya akwanya na nko ye sa bia nko be na nso wa enya no ho ba ye hi enti na otumfo ne mmra ne de obi nya sei bia nko be ye bi na nso di se wi ase foforo enti wo bia na de ne wanya sebe edane na tete kwa ma ne kan tete kwa ne nkwase asem wonya nso de a wo se ye ntonwom mfre no enti wanya no eku obi wanye na sametena baabi na sabi obi abo midimbone de ana sabi mpredu asameye kohwunya ma obi abo ndimbone de enya meye papa ami abo midimbone enti Asanteman nyame ehira ye menka se nyame ehira obi muntie ni ye media na meka minya media nto meka wo de osusu nani mimi su amani nam disu nyu obi ani na makohan nam disu enti se Asanteman bi ginamu bia na ya ma hoho asa me ye santeni won so ma na ya hoho asa wo so ye baabi ni wona abetumi aka na media ma Asanteman na meka ho asem me hoho me ho e wo de mi wom me hoho me ho
ewo de me nananom ye to ho ma enne me ko ada hom me hohoa me ho ewo de Asanteman makodu me hohoa me ho ewo de me nananom ye de ni bonyam bre ye me hohoa me ho ewo dimpa amaje wo wiase me hohoa me ho ewo se de me sifa me ho me hohoa me ho ewo me sika akom me hohoa me ho ene nso ameda me hohoa me ho ene obi nyame ye me hohoa me ho ene manim wonyam na wei beda na obi ani mreme na me nka so obi nya bi yesi ba bia mpani sa wotena na akwantwe me bebre wotena ukrom na ahoho ho sede na Adebi Konsa bra so yima kotoko hene nana ya wani mi ho agro Asanteman nyina awura de kasa mafo me kasa yi a wo de hoho ho ebeye wo ya nwani na so hoho ho na sem ebeye me kasa me de nkwa na ebeye wo ye sem ne ebeye na wo se wonye na wan na beye wonye Asanteman beye me yeso amedima bodi me kwa so na me ho ayi nanso me kasa me ho ya wo nipa mienu bia hintire ma me nye o afisa ye de me fa wa ama so ye de me fa wo wiase ye bo me din wiase tie enti me won pempem na sa hanu esudu amaso mu ana hanu tete me na me jam pempem no akohwa hanu nana me hwe dom no aye hwe me no na me nya ya hanu no na me nyam pempem me nkohwa hanu na me nyam pempem wo sansam pempem do me enipa nimme enipa guso hwehwe me na me pe wo mom amu ye hu me na me kodi sabe matamfo achi dabi enti ye nyame na ya asante sa se de nyame ya hona sa no waya nkna sa no waya igbe sa no waya mfante sa no wachim sa no waya obi ase de obi ate na aka me ne wo mienu si ebe hwo hwo hwa hye nyame na nimunyam na ye pepepe enti sa wo no na wosen na waketre madam na wo so mfa hwo hwo ho asantini de sa na ye wo me nkama no ntum me hwo me ho me nepa ne de me wom me hwo me ho me nimuonyam mu na me hwo me ho se me koda ho na me hwo me se me ye obi fi so bo me din ye te wa amama so na se tu ada roma menya sabe mpredu asabotomade yemfa me nsie sadia frank anasa flag etwetwe kwaso me nipa hwe no me di yemfa me nsie sabe menya banche no maba kwa asase ase menya menkani ana baida no maba kwa asase ase me ye body enti me bua me hane nipa hwe me ye menu apa esanse minim de metie me nsuro me mfere me wodi nti ye bua me pe ana wo bo me din ameneje ana da bia nkofo be koso ase me din na so wo se me no na eboa me adenti ni ese me din me ye obi de onye obi no hwe se ba se asamasi ni obi edwane yesi ye pani kwa nipa ku na akwa na bodanfo da ncha wo fa no be bodanfo mo fa ne nye hwe enti me ye pem ni chese me wo bibi okrofo pam ye chese me wo bibi da bag mi yes sakrofo kro wo di wachi we nipa ma bibi da bag mi bibi na bag ma on fa wo do bag kra jara obeto atwene enti me ye obi enti ya na me hoho me wodi enti me ye obi no ya ka me ho asaba me ma ne nya me ya esanse obi nya no wanya ne menya enti saa na beba obi ene wo beka ndofo ne tamfo ho asempa esa yo Nyansapo atiefo ye kan dada se no kwasem mpanisi bekwen ni din fatano a na fatano akono na bra so yima na setu santehene ne nanapo o chiprako dansa so no ni ho agoro wo kan wo se no kure wo ho no na sante semmo na wodama ensem bia enama fidie so ni ade se bia bra wo so kwaje asase e wo kuro bi so se ubi adwuma na memfa asante enye susude ana se aman foforo a e wo Ghana te bia enkran kuro foforo bibisa eye chinchina atwan se me ya santeni makobie madwuma e wo nkran ana se bunu mamu eye force a na se ye wo hye se mafidi kasa mabie no medi kuro mu kasa ena tete afidie no ana wadaroma nese ohwe ya mamra no ma yes ye freedom of speech what you say let us say obi atumi ka de ope ha ana kasa no so memeti anwona meka anwona obi antumi ncheme bitrisem kasa meka bisi enya ye ka frafra na kasa ne de meka nipa dom betia na meka ana kan kasa de wusu twe menu akwakwantwe ka wasi wusu twe obeka twi kasa Everyza yen twifo na kanfo na ye do so se o mama aka no what you say se koko ebro so wasi kirema ntwam ana ade ne magu bag na ye ma wutu masanto zip no kra ebesei enti dodo no ana fruit tank to ano so edi sa me kwankran sa me kwaje asase na me de emadwuma enye nhye se me kokankran kasa what you say enye nhye
na busa wo sa me ba ya na me kosrem na sremfo nyina ante esrem kasa what you say me da na maka srem kasa wo monte e be da na maka enti aka ba ya ba dada sama kwado makoka kasa le chese kasa ne ye ka no woni ni pate enu ti wo se me ka no enu ti na se me ka no na se nye wo hyese bia bra ma bebie dwumadie ewo ukuromu ti ukurom kasa no na chinchina na se wo hyese mediti medwumadie a medie kuro mu na wo kwankra na se wuduru kwa na atọyo a ayo na echo se chinchina di fufu ana se fedi abeti ana fedi akrakura ana se fedi banku ana se fedi to ana ona be tro de se wo ye mato ayo na wie de me pe na me de ye je onim senti a wo to ayo no de wo pe na wonu sa de poti wenti na me kwakwe no eno na wo de kwakwe de ujuma no na wada ma mekoso na yakasa ebrebi na yewura de ade efa ya ne fe na de nyamede na dom Asanteman ebra broni beji ejapade de koye na ne kasa de na ho brase na butirenti wo koye na brofo de man se won famra no san fama kira Asante na Asante ne ga na hunu se ampa ne obibi a brofo beji koye no yewura wo kan semi wo se wo kasa no Asante ne kotoko hini ti wei de mi hu ne se woni wo man Asante senti ne se Asanteman bu anko na metu kwan bebre me hu ne se ye wan fanti New Town ye wan ngonaga na ye wo enkronkro bebre mozongo ni adeade se bia brawo unko esirem enko hu Asante New Town brono ewo ho eti na che se we dia dance ye se Asante aye baatan Asante ye mabie Asante atene nsem eti ye nuanom bia wo maye omo ho shoti shaucha wamani sa Asante sa Asante duru baby a ye huhu ese ye Ghana aboso Asante ese ye ne ya kire se ye doso Asante ene ya kire se Ghana eye dia no na che se ente sa o ne mo de ye wo ene ye ma ye nua no ma wa Ghana ehunu se se ne ye wontom so obi a wo munyimpie na wadaroma se na age no wo kasa Asante ye obatai no kre obatai ne tumeji abayen so ati ase obatai ne tumeji abayen fiira so ne tumi mo obi ba bi da wonya fiira beda no amobi ba bia da wonya baatan beda no atumi adidi amobi ba bia di enti Asante ye baatan Asante ye fiira Asante ye oman wo ye fiira na wo dan waji we atenam enti Asante ye oman wan so chi me ye New Town ye wa Accra Town ye wa Igbe Town ye Mosizongo ye ode keke ka ho na okọ ba bia wonya ne sa ye ni nipa dodo na ne wo ha ayi wo man na wo nye wo man wo mo ye kuro wo mo nya man ye man ye nya kuro wo mo ye kuro wo mo nya man anu nti dia me pa ka kire oni se ye dia na nke do enuanom ye dwene ko akire se ye ya de ba akon akwele ne kokofo ne kokko wo mo nyina ya de ba akon kobofo nanso se wonuan no wo ade oba bia nsonani na nka obi enkotena UTV se wo ye sofo makotena UTV ne makase nonsense tio sofo mu akase nonsense adenti na eso bi beto asase na obebi adwuma na okatwi na sabe me to asase no de che me ka kire me se me mu asase na so obeka mi krom kasa ha na me bada na minimi kasa ameka ana wo ba se wo betena mafidie no so akire okrom kasa na mamu awana de minim na meka ene de mate na me ka ho asem de minim na eya me dia no na me ka ho asem eti na nka be ya masa asofo ne se nko otu ne nkrofo fo se mama yemfa ye krom kasa ni dwuma se de Asantefo de di dwuma aboa om no na mo menya wo mu nho e me kama sem na wo se wasese watale na ade acha bag ma bo kwa chi na ade bo kwa chi me meda hu atale omu ana me so mayi me dia na masha me mpaboa ana me ho aye fe na me ko obi ehu atade ko hye na wo de wo bobo atale na ade acha school bag na ade hi wachi na me so mayi me dia na hye me na so obi hu no akamfo me ade na ese o ma na ye o ya sa wo atale pa so bag me dia ye e wo so yi frifie na acha ba na nyase ya ka na abeyi eti me kasa no ame Asante me kasa ye me de me kasa twi na ye me de na me de hoahoa me ho e na kwase broni kura sunya me kasa na wote wa na wo se wonsunya me kasa me fa ho bai ana wo nso kasa ne sebe wo mu kasa no wa no kasa no wa mpa kasa no wato atwene bola so na wo kasa no wato atwene bola so na me nkwa fa sum na so de me eniye na me Yesu Kristo da bi nyam na me fa de apratete asa na me eniye wo na so fa wa de na wapro na watete na wase na wo ye niye media ma Asante na me gu so promote ne se de sofo no wo gu so bona sori hu dawuro no se nipa beba sori no na o kana sori no nsam pade a kire no e na me so me bo ma Asante sam de a kire enti se me beton kan asase na ma bie madwuma na me ka bitwi wo no ma woni tumi so ka kire me se
me meka krom kasa wo watu krom kasa twenam na meka wo de na anya wo de wa ma de na dane para ya de to katra maso no apure egu na me de na mawe para na me ne me katra maso aja na akokwa na afem no e na asem meka wo de krache me ni adaja me de kwatro bi kasa wo enti languages na wo ho the open way na me pesa me katra ne say wono ne nkrafo no ko ma ja kasa na egu ho kasa ne enye wo mo de ade ya fa wo de hyekwa nipam wo ade bi na fa wo de pie dom na se wo de sia se nyame na me beka ho asema kire ho advertisement ankrofo ye ama nipa kohwe agi tum kasa mpa be ku di fatana na fatana kono wo kasa na nya wo de na meka wo kasa no ye de to wanum wo apre egu na me fa mene enti bo kasa ho dawuro hye wo manfo se bredu se ye de ye kasa ne ye Ghana kasa ne di dwuma me kan kran me tuwa me ten kran kasa pa me kan kran abasa me kan kran meka besankran ni aba na kran krafo no mtia no kan kran me ko hye ne se wo meka twi e by force enye nyansade amame said your softness said nonsense na e yankwase asem no me so enye nyansade amame asantini amani ate se enkrani abetona sa so okuma se ne so kan kran na me magimi nti ma kokata se kan kran na je sa me kra me kasa ne ye mpenti me fo so mo bia pa na o ne wat mase me no ya adwena hema awuna ni bia betona sa se ye ne awunafo ni semfo ni azimafo ne tia no wo kan nzema na me kasa na abo me so minya obi entonti no me ton aye entonti no me de kasa che nkrofo aye mumenti no na me hye obi na kasa na eda me na me kasa obi enka ade bi eda anya na abeka ade a eda ne ye mo hu dawuro ade ko winsani hwe ba bia ba hye wo si kroma na ohu ba bia wo wonim de ade pawo eti sa me kasa eda ana brofo na esua me kasa no mo atena ho ana brofosam ana mo na mo pese yen kasa mo te brofo na kwasi broni beja na kasa to abe fankna to no se wo kankran mo ya mo hwehwe animu mo na mo te brofo krache se wo koto garment ana brochi ntema de to wadaka amu a so atiase na se wo mfira mememfa ho wo wakoto garment e beda na me se garment we na cha nto ade so de kan video na me asantini me nkoto ade pa me eda na me hye se design na me hye mo obi ahu se me kire me ho wo so to awu ba sha adaka mo mfa ncha wo si asam si ana abehye yeso so ye ntwa bronya ye pese ye twase ye nkompra so ne ye pride dem ye tumni ka sa na press yi be pam ye eti sa wo tenka na wo nkire wo nkrafo ne se monka wei na mato mo kasa atwene na mo ka brofo a me asante na kwasi broni ne me be ko ya wan ka brofo na me tia se metumi ni di sie ni no me kasa me say me nka so obi say enti me kasa no eye me de ti me hoahoa mo na be so ne se ho kra na me twi ho ma ne yakono e ma fofroti e besua eti sa mo anka mo kasa na mo promote mo kasa na nkrafo na e ka twidi a na sa me ma santini na abema me ho ye ni bredia e de na sofwe ne pesa me ka twa se eyotahunu na enye nyansasam so obebio na kasa nonsense eyotahunu Nyansapo kasa video so na sabri Ghana na Asanteman nyina mo hweye ebra so hima Asanteni na napo na woto no bo waje anu asiye na wo kyerɛkyerɛ nsɛm nyina ade ama yen ma nipa wa bonte nyina behunu bi sade nipa bi asɔre ade asante ato won nsɛm pɛ sɛ wo wi ne sɛ sokodua no gye so ye betena se ne kyerɛkyerɛ nsɛm ama nipa nyina ehunu sɛ ne sɛ bi abraw asantesɛm esitie na wada ma ya Ghana ne Asanteman ye hwɛ ne ntirie ye de hyepo a ye sofo panin sofo Isaac Basoa wakan sembi a se bi abraw ama se bi se no sikan no wa ma Asante kasa kura ani manyam na so ne di akuta no eya Asante din amate tetene mframa mu se wo ye Santeni bapo a wo firi kumawu patem heya abro sasem no wogi ne sen se wa wodie mu Santeni ba na wotin bi ano ka asem sei e fa Asante kasa ho wada roma onya Santeni wogidi onya Santeni na wogidi ya Santefo enim ye ho woni so obi firi sem no abe wo no na to ne fie wura wati ase me hu da sem no wo no na to ne fie na me no obi chat o Facebook so de nana bibi na na free fa me kan ya no wabo na me kohwe ni din na ni din yesem na me say identity na ya mo ferry sa mo musu as a mo hide my identity ana mudin was so na me say na wo kofa nana na obi kodi boni abon Asanteni din na naka ho wo kodi boni ana akasa Asantefo mi wa onya Asanteni Basoa ne de say da bre wo mo papa ba hayo e wo kuma wo na wada roma mejuanu siye na mejuanu siye tie se wo kuma wu a Basoa eye din kase pa
kuma wufo emfa ni agro enti mesro fra ne ntoma kakra me wadaroma sa nya atwomsam ne mempede na mi fra ne ntema Basoa na won na se nyanko nyame de omodoso ono woni nyame ofre no ebia na nyankopon o ye kenkan ne wonsam otre kunkum no ofre no anka wanye sa o mo ba hayo e papa no mo ba hayo kumawu no meta no obeka ho wanye santini ba mapa o kan santesem odwuna santesem na wo se sabio ya the fish pond ato adwene bia da nsuom aka so kwafa to asomradu ne kwato nsuo ne ma obekom obewu kura ma no omusa wo spire de enti Basoa ne da no sa ma Basoa ne na da ne ya wodi ne tu ye fiewura ye firisemu be ye dododo wodi ne de tu ye fiewura anwani ba sante ne ba wodi ne tu ne fiewura netumi akwa anwona kwa woni ye na to ne fiewura ana nkyesa me ya anwani ana nkyesa ya asantini wonya asantini asante mo ja nimu asante so mo nkasa nkyesa no asante so ntinimu so ya asantini akwa nkasa be nsem bi sa na ya me ya se omo na asie so omo from asofo no eno na ye me yehunu se enyame no doso na mom ne nyankopon no bo so ba asase no mudi na chi eye wo mo enyame eno mudi akire eni ti so mudi akire sa na nyankopon apa omo ntema de akire wi se wo mo di midi afrefre no wo mo di midi titu anda aboni no mo di midi dada nkrofo je omo sika no meji wo mo mafri omo fa manim esan se wo mo gu manim ase eye nyame foforo bi eno omo fa eno medi medi akata ho enti wonye nyankopon nipa na kwa nyankopon nipa kasam ne kwanko bi na nka koso wo se ya busisama no nanso na sofo a wo mo na ese na Bible say dua na ba na edi hu dua kro nim 3 years wey mintumi nkonkwati wodi aba wo so wona wo sia se wo ye odi se wo nyini ba na wa ba no ye kwa ne be hu enti asofo anyansafo no mo Ghana ha no sofo bi won wo ye nkrani wo ya hunani wo ya santini waya chimuni waya nzimani waya kwawuni na onimunyansa ye wasofo mo agimi anye wasofo anyansafo na asofo anyansafo ne na hwetwere kunkunum de nyame asem ye adwuma na omo kasa eja wom omo kasa emakomato ye moba omo kasa emfa owe ne ma omo kasa me se asofo ye sofo ampa na asofo agimifo ne de Adebi omo de owe ne na eba wo mo de ntokwa na eba wo mo de otan na tuni pantem na wo mo refi wo mo so mo nim nyansa Bible say nyame asem no po nyansa wai esan se wo mo amfa twa konko na nsua tan konko nim asem no mo amfa anya dwuma no mo de abosoma huhuo e na yi o madwumenti no o mo kasa ye bu o mo se o mo ya abosomfo esan se nkosofo nyame afra wo de ka aka nipa bom sansa mo asore no enye nkrani kwa na te dembo asantini ti asore a enye asantini kwa na te wo wono kra wo ya asantini Wale wanu ya wanya santini ka won se wa mo ba ha yo dodo no mo bedo enti ya ne tu obi a enti wo wanya santini no ahoye asunu wura mu obi a wotan santini na wanya santini na efitete wo mo nananom ade asante ho ya hye o mu no wo ya dan ewura no enti e dan ya eno na ba me hu se wonye santini dua na ba no ame hu dua kro enti Basoa ne de Jano life cry. Ni yenya ya sante fo ne ye besom ya Asanteman. Ni ya wo Asante. Na wo ma mo nkan no be fra mu ne de. Asante be fi wo mo. Atokoko so me ehu. We kra na ma odaroma. Na osofo Basoa no. Medi ne ho de ni si no. Ye behwe se onko no nsan mra biem no be pa Asante che ho. Na enya hwe kra na Asante nya hwe ma no kra no wo kra Asante din. Aboanche ana sofo pani bi efe no kura Asante mamenkle ho ye hia ne chopo hwe mamenka asam chose nipa ebu ye no ya na nya bi ne sebintete kwafo bi o mo soriti Asante no nipa ebu Asante ye nimonyamfo ewiase nimdifo eti santete kwa bi ti o mo ba bi no o mo se na nsuo be ye boden no kwase eti ye nya obi a chopa obi afa na sam nko ayanya prempe fie nuanum ye sika botew debi na hima nam di kan ka kire wo se bia brown se wo ye wo adwen se Asante sam ho wo de sikadwa ebedi agura utwa wono edi besi eti ne na me kwaso aka mu se menhia kotokofie mu na me dudu obiribi kofiredu mene minu aba na ahima Asante ne na napo yehia ewo Nyansapo TV so aye ne mo edi ehie enne aya bra ye wura na setu Asanteman nyina Nyankopon odi ni finhia duonu so wo sikadwa so no na setere edi nkan oni kuma se traditional council atenase na wadaroma iburu enche na sofo pani bi ayefe no Reverend Badukobi wakan simbi fa Asantefo ma ho na metete ni mframa mu se wanya no kora ena me ne wadi ehia die na mesre no aboa me ama metiefo no mahwefo nso so ati se no kore se wakan sansem no na mete se yewo na na edisi ani na de koma Asanteman emuma empempe no se medase
ya ka so bi enyame nipa ye de ani die ma no sanse ogina o manya nkopon enti se obi gina o manya nkopon o se na didiem ninnam ne kasam na godiem ni bibia mo hwe yie me na ma me hwe yie pa esanse me firi duduom me kasa so nimsa me kasa kire dom so se me kanya nsasem ba wo do chance firi fie ba na woni ni tidi a me kire wo se ni tini wo me de bebu aso am eya wa wo de na me de bebu aso na me kasa ye kasa obi ye sofo a me bunu cha se obi a enya nkopon asi na mu dia na wo hina si na mu dia o de packet ba se ototo ho asi jai dia wo ye no to na wo ba ne physical say me and you dia ye be call me and you why you home na sinchen you see the holy ghost dia me ka senti am na nipa dia ne dia wasa me ka me nyansa sam che no eno kra nyansa na me kire sofo bedu ko bi mre bo be ka asem bisa na me mani mu e mo nso te de ho ase so ati ase ena na aso wotan waso da yi o ena wase wotan waso da oh nana misro wada roma asori da na sem no misro bru asori da no nye se wo ton asori da yi wo se wo yi afiri wo nyame na ahye se ba bi a wo som no on free ho eti okobia foforo ade se eduru baabi se nyankopon eduru baabi a se aso da chenchen se nyankopon amana ni so ade nwa nche se baabi a wusi nyame wurefi se nyame akasa kire Abraham se onfiri ni na jefie na onko go sensase so eti osi nyame se onsori free baabi a wote no na onko baabi foforo na monye se enye no na mmom no oya sori ne foforo e wo baabi no ne asori no the entire church ni nyina adwe ne ho e no moton de akosi bi baabi foforo wadaroma ahụ ha ni sika se ye ni asori ma collection sika akwa wanya sika bi na de koto bibia dia fe ne yesa akwaje mutu anya kuma ohun se efri sofo bedu ko bi so me be reply no because na minim se sofo de anya bia nse woni mu nyansa mpo na fa nyame asem no ma hunu mu ni nyansa enti wo kasa e wo se hu se ya what you want na won kasa ye bu nyansa ni o but the moment ya be kasa ni hu se wagimi ana ni mu nyansa eti asam de efri wanu mu ba oso odwene hu mienu na won kasa obusa ho question asema bi de be se ne bebusa me ne busa me asa ne meka ne muaya de ba ma me be me dana ebe so ni pani enti dwene wasam se me be kanya nsasam ne ebusa me a metumi a kire ma mra nipa de nipa koma to yem sofo bedu ko bi be kan nsam bi e na aware asantini na obenya asantini no aware puto wa nyo hina ni a so se brafo wo benya asantini aware na ono asantini no kwa ne ya na ono ya mpana na meka no ya mpane kire se ya asantefo ye premafo ye nsam ye obi a ade ya nya papa kwa ye mpe ye twa fi se ye nimade pa ye kari sika to ade ye kari sika de sifi papa dam kari sika to ade de ye ho ye kari sika siesi ye ho ye de nam ye ne akokoduro ne vim akokoduro no ye de ya ade ye nsuo ye ni mudwuma die ni madwuma ye to ade ye nsuo e di aduane papa ye di de ekra akondo ye shat ade ye ekra pe ye shat ade ni bonyambo mu ye wade mema o mu akondo ye mema so wade me hu akondo na benya asante obi nya asabia nko bebi enti se wanya no ototo abo obi a wote atakwa me damu aya dan ya de ote hwede ho be na ni bere na so nya wunti na mbesi atakwa me de sansa atakwa me fo no kwa na che na otwam ene ko ebubusi yes enti safo bedu ko bi no mo keka na mo pese mo de bra asante ase na ya no mo refi o mo se nyansa wo mo ni munti no bible no ma nhwem na mo free bible ni amiasem no bo ba wiase ho na munti no o ma punyansa no enti wo ntumi nkanya nsasam ya no mu refi se wonyankopon na obo so no obo ni wiase no wo no obo asantefo kwa masori ni bi na me ya asante na me bedu ko bi asori mu meti asofo na mo kan nsam bone kan asante ne ho a wo se me free mu fi se bible say di one wo mu obo ano no one wo hwiti oton na mo kwa mo ya asori mutumi pe obi na wo kire mu aka mo kasem se be ya obi abeti de wo kan ase enti wo ya asante na se bi wagimi sa wo do wasante hwan na wakọ abantin ye di ni maami atam wakọ na mfonom ho ni ye du maami atam na wuti wa na we wutimi ye du maami atam e wasa ode abufo sori ya mafie awurade hunu se de o ka no obonyo so ni woni ni ye di na atam no ni boja no eti e kan wa akame na nti akame to eninya na hwenya ti so sori mani pa so no obonyo so na sa wotena woni ye kan na sa wo ye bagimifo wonya badwemma wo ye kwado nto ye dwudwantwie wo ye tete kwa obi ani wonoma wo na anyin sa on ye from santini bamba pa bia di wo ya wo beba na ya ka santesam ana obi di asante atam no bekwa jira support saafo no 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 ade asante akwa di na dabi eye wo ma be frafra mu ni bi ni ya wo mo ha no ni ya fefe edi ni to ye ho so no wo mo papa ni be di lebra
ewo menhia wo no bedo kokofuo kafefuo wo ma betena nche bedo yemfu dai no wo mo no bro wo mo na yesa wo ma ho ya atuom no hwesem ni ba wonim nyansa wo kasa nti asante enkrania na ni ate nkasa nti asante agbedi na ni ate wo kasa nti asante ezimani wo kasa nti asante de na ni ate na emom se wo ya asante ni kwa na se be wagimiya ana wo kwase Bible said your son kwase na fama no yemwa kwase afo no magimi sem ho ana yemwa gimi fo no kwase asem ho ti so ya asante ni kwa na se wa na nwini ehunu se metwa mekata mare na nya na bia na se mede me ho nsam kwa abonte kwototo amankrofo dia wo ya asante jinjan wo nya asante ni asante be few na be hie mu enti wo bia wo yenkani no onim nyansa no kase nti asante achimuni wonim se ni nwane sante no kase ntia pepe chinye bia no enti sa woto ne edi asante atam na wo ye wote ya wo dia wo ya achimuni wo ya kwa wo ya nzema wo ya hwana ase asante na enya ntia edi asante atam a na sam ye nya ya nsori ntia de enya no a ebeduru me bina nya nkom wo be pami asante ni se meka bi ma na so me makom asem atwam te se de kane na ne ye Dzifa ahodie no ye ne akwasi buani ku wie enti mo na mo prefa ahodie so ati ase enti mo amia mfrase ansori anyina na ade a enya sankrani asante ni be nkrani no o se sori asade a wo de nkrani na nye ade a wo de esim ni na nye ade akoni na nye ye nya ade nya ne ansori antia na se o se asante hu ahinti mesini wonti wutamia na se obi de ade bone eyem na wo se wonkasa ebetom de bi no wo de ebemi amene na ehia yifo sabe na me na Adebi nkonsa bra so yema na me kokora enti ade anya no enya makwela enya ma ya aboache enya ma davia enya ma nzimani ade enya no mama ye nsori ntia efi politicians so and wo ma sori tia asante ya bankrofo pa munkodi asante fotam munta radio suni efram pipi so ena besi ndisi so min kana me nyitwen de o mo hye tia asante nyina ye hunu na so Bible say mama nyina mom nyina mejuanu si de wodi abewram sesia kra na se bia brawo amana ye mede se ifri NPP NDC so both two political parties no ena ma se bia brawo saa ne nyina ye so no tia asante no kura trodo na metwe ye nyina ya dwuna si bibi so yera na setu sikadwa piesie afie twemu yete Ghana ha ena opagya Asanteman ade call mfante mebwa anso wada wasa pagya Asanteman ade call brekum kwa de se je ono ane dia wo pagya Asanteman ade call nkran wo pagya Asanteman ade call achim we nyina dia danse se bia brawo asante ni mo no kwa ne de eye sebi mpani aka to se okunu tini se na se yantoma yechi yewura ni mo bia woji obia de eye ne de eti sa political parties na eye sa no yenhwe ne ye ne yenyan ne nyina ye Ghana fo na ima bibiasi menya wo de na ye behwe ne ye bie nsem nyina Minister of Tourism aka simbi na mejidi yese wodi asante sema chinya asante sem kwa na de to from Ghana ha bia wodi achi asema wodi beto odwan mejidi se wate se ntwa wasomu ha so wate sai na Dzifa o na meka se wahu se obi tan wa wonya de ma wo ma wo nso ni pani da enipa so watan wa o ma wo nso ni pani da enipa so watan wa de won kan na wosesa no enipa so watan wa wotenya de mu obukam enipa so watan wa wututu amana no wakan agum enipa so watan wo dwiriye no won so hyehye enipa so watan wo tale no wo wai enipa so watan wo sie no wo sei what you say o ma ne mma no o ma ne mbam na so ka unu se ensonoma se wiabo na se wiase o ma nsoma mpia e da de besa o ensoma ni monyam bele de se wia no wai onyame so na ahyehye enya wo pende be ho na mo de otwede mponyankopon pere e na aye ho na o ka asem bi se omo ka twi kasa omo ye lazy me na nanom ne me maame no ma anko school da because obi ye lazy say ye akwadworo ha na maame nka ncha ne say sabi mi simi kosua ni kuro mu anwona kasa kura ebe fa mi mfie bebransa na mate eye bra na mase no ade bie ni wono ma wusua brofo kasa na obi ye nanim na beto mu wa anko hu school na wan say mere wo say bre enti say wo say bra na no chesa wo ya akwadworo enti say Dzifa Gomashie wona wo ye osoafo a wo hwe nsrahwe nsam so abre bia na meka se eya amanyosam ena omo dia bewura Asanteman ena omo pa yes omo pa so omo fa amanyosam no so
na mo de sa Asante na mpesa me ka cha Asante ya mfa manyosam na je ye fa ahudi o Asante ya mfa manyosam na kwa akon ne akwasi brodim no nkokon yo Asante gina ye mudie so ye gina ye ntumi so ye gina ye hoɔden so ye gina ye nimonyam so ye gina de anim so ene ye de kon de Asanteman eti sa wotena ba bi na kasan wo ka wo ma ka Asante no o mu ye lazy a me mfa ho me ye lazy ntina me ka mikrom kasa me ya kwadro me kasa ho same meto me kasa atwene me koka ka obi de enya hwehwe animu ada na wo Dzifa Gomashie osanwa no wo ye Ghana ni na wo kwa no se wo bedo Asante wo be ka Asante kasa na prekon akon do se okoka broni kasa wo se ye hwehwe animu mpo enye ukro na wo mo ka twi kasa no wo no ne ho ofese ne hwan nimudie na wo no wo wasne Santini edi nimdie no wo mo ka twi kasa wo wasne atimuni wasne broni wasne akuapemni wasne kwawni wasne Fantini eti so aka so mo ka twi kasa no mo ya kwadwira na apeso a kyerese na sabo na ahwe ye wo na so na pa beso so ebedundum yanka ne wo chem kasa amenka anopa na to kokom ye die edro wi na me apese die edro wi na me afufuo die wo na ahwe kanfo na aka se ye lazy ene na kanfo kra ne Asantefo nyame ehira ye o nyame ehira kopem se obi ye lazy na so ye guso koso ye dole ye sisi factories ye sisi nyuma kese won kran na ta sa kwadwofo na tese nyame nsa wo ye so na adwuma bia so obekomu bia no nipa dodo ho ne kase o kana dodo ene akan kasa ano na akanfo ne ye doso pa akanfo doso pa enti wo hwe senke ana me to sa wo kasa no tete kasa no fa kasa ni pie fako dwam ya na kono na ko fon toton wo se won ton na dia ne show dem a wo se me ton ade be say e wai me so me me busam sa won yo me yi ade ne kita se me ton Asante o na brofo enyansafo na to Asante kasa kan na kwa brochira wo mo de ho ho asani bire bi nanko bia wo yo soafo a wo hwe akwansa so Ghana man nyina that's what team bebie wa na eh o tan wo team bebie wa no kase na sanyi wo ma no mo kwotena ayi oba ka ne wa ma kase ayi airport kasa kra ke emfa nko we nkwa ne we zo na se mejiwa no sie enye nwanwa na se saa de no nyina ba nyina yenyi welcome na se akwaba no emfa tete akwaba na de airport no nyina no wo mu ni nipa no mo hyehye ase esan se ya Asante kasa na de ho a ehye nipa bi mabufo ne wotan ne ja obi wo nipa bi mu nti no saa de we nyina ekeka ho bi eno mo saa de we nyina eba so eka ho kopem se eye politicians ana wo mo afom kuo ewo MPP ni NDC ni CPP ni wanwa amanyokuo ni nyina yewo NDC ni bi wono ma o support Asante pa onimunyansa wo hu ne sade yakos na yenkwase asem ene yewo MPP ni dwadwantwi a wagimi no so ka Asante yewo NDC ni asabi wagimi ene yewo NPP ni a wagimi ene yewo CPP UPP wo mu wowom sade Yesu Kristo twa kronkron ka se baanu ana ba asan be hia na Nyankopɔn honkonkɔme wo ho no saa na baanu ni ba asan hia na bonsamfo amaso ho enti baabi adombo no Asante atamfo wom enti wo mo na akwafa ye ho ene wo mo sɔre a no wo mo aso wo mo gra Asante na ma men kan just Asante ani atwa ni tiri mu ahia enti baabi abegina wo baabi susu Asante susu bane bia ye hu ne yade ya kan se adanu duru ho a yade yanka ahwe ebeyu ebi no tumi kotena baabi ni aba na asetu ho pobone sikadwa beyu aba no ma sa aba ne na asetu hu mo na refi se yewura ono akan wo se mo amu hu mi a munya me yewura na so so mamu na mutim na mo sere kire me no fasa da ho ebenya wa wo mu sikadwa yi kire no wo se sepane to fam kra wote wo mo ma ntie ni ye o wo ma dwen ye o mo se e bia opese o chese bibia wo hu enti wa ko na ye ni style bi wo se sepane to fam obete ade bia mo hyehyɛ tia na setu na Asantema bi o hu enti o ba na wo hwɛ wudin na ho ye ni sere na wa sa be brobro ho ase e cha sa danko da do yi kwa kyenkyena wa mu na wutim na asere wa no wo no so de na ni hunu eni patiri mu no wo hu dada o hunu wansa na ofiri ba bia ofiri betu ka aba enti MPP fo a mo sorry tia Asante no kotoko ni mu na sikadwa so hu obefem afo nanum NDC fo a mo de yewura mahama so de akun sisire mu be ka kire kotoko ni se won kwasi asam na ma eja demu no yemfa sampade yenye sampade ba ye no wo so dwene ho kwa kire hu se anya se otumfo se tutu atuma siesie dagwansama ma ye de a na se sampa yesi na naja flash ono ne man ya gina tum na se ja dare ho de a ada na meso so menyina mitumi ni minim de so na nka meso so menhwe me ho nwo ni nyina de twabre ne dura ye be hu de omu enti MPP fo a mo sori ti Asante na me ye NDC ni
na se wo kaseti ama Asante me firia na me bo se ndisi mame sika owiase nyina yesi baabi ya ne ha baabi anyo denti se fie aboa bi asu ni suro gu an tatan kofam Jina ye nyansani sa me na Adebi Konsa me ye nyansani nyansabo akwa nyansa me nkoti ne ba bibia na ye no na me di nyansa aye me kokromite me nsan wona mabopo ama me pasane aseye no be dwene masante se ho because Asante ni wa mini ho enti de ebe akoye MPP akodi mutumi no de ma akoye NDC UDP ho anwa ni PPP ni pini ni di ni etoto aso no so we say wo fifie na koye se wo ya anwani kura ka wo se mi fra anwani na koye mi frinzema na koye menzema ankopetu mi die na wo konye se sika na obekọ fie eti ya mo mi anwini fie first na ba bia ni fie eti so so benya tumi nyina wo benya sika nyina na se wo anwini fie MPP ama utumi nti na se wo ya Asante ni ye kasa mu ti Asante na se bi wo nya badwoma hu se mensuru mu ya me ya wo ya Asante ni jinjan na bedrum na bi no wo mo ana mo bo sapa no wo mo abesa ka chese se bi jimifo na abeton Asanteman ye ne mpani so twa katara matowia wonwe na mbia ana wachimu ni aso ka sa mom ye hihye nti Asante adoro afisa Asante ani achemne Asante ye nyina kanfo ye hihye nti ano ebedrum de bi ne ye hihye tia na apeboafo ye aka no atum ebedrum de bi na punu ne ye hihye tia ne aka ho atum aninti na so hini bi ti bebi no ye na Asante na ni ya mama me yanka ho amom na omu di politicians atia ebedrum de bi no afi beba ne mpra na aso no amanyokuo no di osi akonya kase enso no wabekọ wo hina no nkọ wo de ria net so enti moma ya nwene enko akiri na ye sumya no ye nyansa mfi sumya na eto no moma ne mmoka ne ye di sumya ma asada so a ne ye sikọ na ko sumya nyansa ni nimdie frim enti mo amhihye so ye ti Asante na amanyofo MPP NDC mo so na ma frefrant makente na ye say ase ye hunu mu ye hu mu asie sa wo na afisi ye hu a ye hu kura nsa na obadwene sa asem no eti me kasa trom se enipa bi a we se o ma Asante nkoso no o nkoso ne nyame na ya Asante sa mbe hira Asante we pebe Asante ya bade eni ya hofama eni ye do eni ye bi akoye eni ye nimdie enti no Asante kodadada enti so hira Asante a ye ni Asante wo hwehwe Asante a ye ni Asante na ye Asante echi ne ho a eye nana Adebi Konsa ebura so hima na ase etu Sante hene ne na napo de yemfa Sante sam ensie no wose so gurusi gadwa ho a se bia bra wode ne nkwa ebeto fam etiefo na hwefo yedam se papa na ye kam se menhia kotokofiem ene ye wona ye ne nana ebehia nana bede wase se yetu ensa frɛ wo nanso beboe nyame inshallah that's ne me pesa me ka che me nua na Asante fo ani se aya mo ho mo ho mo ma bibia mu mabam na saa ne ye beye mo enye na ne ye hya ase wo mu frase oh na wani wo mu frase ana wo mu ye saa de no to ho so what ase enye nne o mu di fitete enti made o mu ye ne mu abam kane ne kra no mu kwasha kwasi buroni achi Asante ne wo sika wo to atade papa fra wo ntema papa na ye obi ye o yire ho ye adwuma na minim se mode ba mu su abaso se de Asante fo e di akokoduro ne nam ye ne adwuma den eni nimdie ne nyansa ne ahosiesie papa mu siesie mo nama obitumi bi Asampancho ofri Kumase na Asante fo mo me nya adwuma ne mpagya ye ho na nkyini ma hu se beku di fata na kono a na fata na edi fata se ya Asante fo sanse ye adwuma ye de nsa ye adwuma si adan ye japade emeni pa do mani behu ne ye bekoso asomboa mawiase dase ana edase nyame hirawo Ghana ne Asanteman madaroma eye na Adebi Konsa ebra so hema na yeti ne nin yeda so e o menhia kotokofie mu enne eye Kumase traditional council na oni yewura atenase de besi bia no ye de besomo ye da mase adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na Amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya